Yaribisua de nanu ada yehwe Akanfo Mmɛ efa eye anyhow ne akwadworo ho ene yarehwe Akanfo Mmɛ efa mmoa bi ho Akanfo Mmɛ efa mmoa bi ho medindi nana emisa eyi aha eye len suatwi mema obey na afi yentoa so ba me de ema na yatoa yedwumadi ne so no ene se somo ho enye akoa somo ho enye akoa nanu ada yeka eho asem afi yenko adishana ankasa eso na edika me de ma ene se akokọ se ade ansa anka wa amen ade ansa anka wa amen eyampa akokọ hyase se odididi fi ahmrache obedidia kosi se ade besa ansa ene wajai aduan odidi no ti akokọ eka se ade ansa anka wa amen na asechire eno no ye obi ho no a oso kasemu a ompese obejai ye obi ho no mu a oso asem bi mu a ompese obetwene ho gise ade no a oreye no esi na ne ho atono ti se ni pantise akokọ a ade nsan obekoso adidi akosi se ade asa eno kura nso achi hu se wa amen ne toso abia me de ema ene se abrechi se obi enantew enko abrechi ne kan asem se obi enantew enko obi biara wotu anamo no onya bribipa e de ba ne nchi eti obi biara ni ho a wanante se orekowu obehwe ne edi kan no akokọ ene kan ne to so abie no abrechi na yakase na se eyi ye me a efa emua bi eho ne to so eye ebisa me de ema oni aponchi ena wo kase wo se ori ni atetea echi emma na no aduan embo no abrechi na orekase anase aponchi o se ori ni atetea echi emma na no aduan embo no eyampa bi o ba oreye adwuma nisa adwuma awura ne su ne ban bi nti wa hwe ne yi a obi jai adwuma no woreye no ori jai nso onya bi mpo ene waye na nkantum se aduan bi afimu aba enti wo se ori ni atete achi emma na no aduan emmo no eyampa ne etwato a bede ma efa mmoa bi ho no eye se nipa ho do nti na kraman kọ abeso nipa ho do nti ena okraman kọ abeso sabi enye ensafufu a obinya anomunti ena okọ abeso nemu nipa ho do eno nti ena odi na chikọ abeso sara ye wonkrofo bi ho a ye ho do nti ye fumo omkra no a obusuara ene ye nante obusuara ene ye nkasa awe na ese ene ba mede brewa efa muadoma ho aha ena de bisi bidi nana enisa eyim background bye bye.